Mema ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ nyinaa akwaaba, nanso yɛasan nso aba abɛhyia mu wɔ ha sei sɛ ɔbaakofoɔ ne ne mma. Megye di sɛ biribiara hyehyɛ yie de ma wo. Abusua, ɛnnɛ abaayaa no a n'ano ada a ɔde n'ani kyerɛ mu wɔ ha sei de n'asɛm bɛto Maame Benewa anim sɛ ɔmaame awia ne ba no. Ɛnnɛ abaayaa yi ne maame yi ne abɔfra no a yɛ ne wɔn ɔreka sɛ maame no awia no no, wɔn nyinaa aba abɛpue mu wɔ ha sei. Na wotie maame no anom nsɛm a ɔde ato dwa ne abaayaa no deɛ no a n'ano ada a ɔde bɛto dwa no a, na kyerɛ sɛ nsonsonoeɛ bi wɔ mu. Maame no pɛ abɔfra no yie, ɛno nti na ɔtuu saa anammɔn no. Abusua, mɛpɛ sɛ ɔbɛgye berɛ na yɛakɔ na yɛakɔ akɔtie nkyerɛmu no a wɔde reto dwa no, na afei adwenkyerɛ bi a ɛwɔ hɔnom no, wode ato comment section hɔnom de ama me. Mma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like na woahyɛ, na afei nso woasubscribe. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mmra sisi a. Wɔbaeɛ sɛ, Eh, me ba no ayera. Ɔhemaa, mese me ba no, wayera. Wayera wɛn? Yɛbɔɔ mmɔden ara hwehwɛɛ ɛyɛ Linda ne maame ne no twetwee nkɔmmɔ. Maame Abena Sɛɛwaa ne no kasae. Ɔkyerɛkyerɛɛ yɛn mu. Na biribi asi. Eh, me videos no, mpamokyɛw, ayɛ ready anaa? Pawili, sesa gu me so ɛ, na yɛnkɔ. Anora da firi anadwo yi nyinaa Linda wɔ maa me naayɛ wɔde me krrr krrr ɔhemaa me wɔ kurom hɛ me nenam soa me na me se kɔ fie wɔse yoo ɛneɛ mɛkɔ fie afei anɔpa yi agya me te malɛkyɛ yi mu me daadaa no kakrakra baa sɛ mekɔ kakra no mayi ne firi gyi a ne nyɛ ho me krɔkye ne adeɛ nyinaa nyɛ nti kakrakra na mede ba na Linda asa afrɛ me sɛ ɔhemaa mahu me ba no mahu me ba no esu nyɛ asɛm ketewa pakyɛw Bra Facebook, Nhyira 104.5. Yɛda mu live nso wɔ YouTube. Bɔ mmɔden ara bɛhwɛ bi. Na ne nyinaa ne sɛ, baatan no wɔ ha, ɔbɛbɔ n'asɛm no tɔfa. Mebɔɔ mmɔden kɔkɔduruu Bohyɛn sukuu bi hɔ. Mesrɛ mo, mebɔ sukuu no din a, mede ka asɛm. Sukuu no nyɛɛ bɔne biara, mpamakyɛw. Ɛyɛ disclaimer a mede rema no no. Agya Arthur Sukuu a ɛwɔ Bohyɛn, ɛhɔ na yɛgyina seesei yi. Na. Maame kyerɛ sɛ wɔkɔe na nkwadaa no ama kwan. Ampa ara nso, sukuu so no, pii no ara ma kwan. Enti nna na yɛhyɛɛ no sɛ wɔmfa akwadaa no mmra na wɔmmɛtuatua ne ho nneɛma. Saa Linda nso yɛ smart. Wɔtetɛɛ yɛ ara, wɔamfa me ba no ankɔ sukuu ne adeɛ nti, ampa yɛkɔe na ne ba no na ɛgyina hɔ no, na agya, baatan deɛ woyɛ no dɛn ara ɔyɛ baatan. Enti Maame Abena Asɛwa wɔ hɔ bi, Maame Abena ba no wɔ hɔ bi. Eh Linda so na egyina ho akɔdaa no nie na ɛnɛ Maame Abena sɛ wa wɔ fie ha sei Linda wɔ fie ha akɔdaa no wɔ fie ha deɛ ɛsɛ sɛ wote aseɛ bia mɛmo ate aseɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛhunu bia yɛbɛhunu ne nani asi pɔ no twi na afei yɛakɔ yɛn anim Linda hwan na ɛbɛtie radio ha yi ɛyɛ hwan ampakyɛ wa Wa wo nipa. Your your body body. Awurade. DJ wanyi wasɛm bɛɛ ni. Nokwasɛm. Linda. Ɛte sɛn? Kasa na anɔpa no akyerɛ na woyɛ na ano ɔden. Kasa ne yɛnkɔ. O o o ɔbɛn sɛ na wahu wo ba no. Akoma atɔ wo yam. Sɛ wohu maame nso akoma atɔ wo yam. Akoma atɔ wo yam. Okay. Um, maame nkɔ maame hɔ. Na Linda, eh, nkɔmɔ a wobɔ yɛ nyinaa no, woabɔ Kofi din sɛ wo kunu de Kofi. Eh, woabɔ baafoɔ bi din. Wo kunu Kofi no a wokae sɛ wo kunu yɛ sɛ ɔbɛ sɛ ɔbɛsra wo maame koraa adagye no. Kofi yɛ hwan? Wo ho kani a wahyia no. Linda, meba ma menya adeɛ wei yɛ ma wo. Aha, wo ho kani a wahyia no. 4 years na wohyia Kofi. Na ɔne ne te he pakyɛw? Atonsu. Nti Atonsu na na mo te? Oh, okay. Nti ɛdeɛ na ɛkɔ soɔ sɛ sɛ Kofi wɔ yi? Ɔkɔ hefa? Ɔkɔ US. Kofi kɔ US. US kuro bɛn so? Ɔno deɛ ɔno a United States na ɔno ɔyɛ a ɔsɛ ɔkɔ US. Ɔkɔ ne din a wonim ara ne Kofi no. Bɛrima wo ne no atena mfeɛ bebree ne din ara ne Kofi. Ɔte sɛ kwan de din a yɛde frɛ no Sɔfo Kofi. Ɛfrɛ no Sɔfo Kofi. Agye ta. Meyɛ sɔfo maame. Ɔsɛ. Yɛfrɛ me sɔfo maame. Wokɔ Dubai koraa Linda no wonya sɛ sɔfo maame. Wɔn frɛ sɔfo maame esan Kofi ne nti. Me me nkyɛn me ɛno na wɔn de frɛ me. Me me nfa me nfa ntu me ho. Yeah. Okay, na eh, mate sɛ yɛse Kofi dan no wɔ eh, Bofuadu. Bofuadu hɔ na Kofi wɔ. Uh, yɛ mic ni yɛ ma akwaraa no ma me na mpɛ sɛ me ne no kasa na bɛn bɛn ɛyi no ɛma me. Um, Kofi dan no wɔ Bofuadu fa he fa mpakyɛw. Ɛhɔ a na ɛwɔ Bofuadu. Bofuadu side new site. Mm. The last time a wokɔ hɔ yɛ da bɛn? Eh, mekɔ hɔ nkyɛn bi asa. Ɛde bɛyɛ sɛn? Eh, 2 months ni mɛ deɛ ɔno onyankɔ onyankɔ aburukyiri. Na ɔwɔ ha wɔ Ghana. Na ɔma mi hyia no ɔka sɛ ɔdirect mi sɛ ɛhɔ na ɛwɔ. But Kofi Kofi number a wɔde maa mi mi frɛ yɛ no, Kofi no wɔ so oni wo. Ɔni hɔ sɛ. Wɔso onim wo. Otu kwan no. Na ne wɔfa ase. Ɛfɛ phone so na me ne ne de kasa. Nti ɔyɛ sɛ ɔkɔ outside na ɔde international number bɛfrɛ, but ɔhu sɛ maba TV so nti na waba no. Ayɛ akasa kɛse na amanfoɔ nte wo nka na wokasa no. Ɔhu sɛ maba TV so na yɛ sure sɛ Nhyira FM outside obi atie. Yeah. Ati ohun wo sɛ wɔba TV so no na ɔbaeɛ. Oh wow. Okay, Baafoɔ yɛ hwan? Baafoɔ no deɛ, ɔyɛ helper. Helper as in how? Mekɔ efie hɔ nom no, na ɔmo wɔ yɛ fie hɔ nom. Ɔmo ɛwɔ yɛ ɛbobɔ esi fa. Nti sɛ yɛtu kaa sɛ kɔkyerɛ yɛ Kofi fie na ɛwɔ Bofuodu na wobɛtumi akyerɛ yɛ fi korɔ? Wobɛyɛ nyim hɔ? Onim hɔ? Evelyn, ɛte sɛ? Nyame adom. Ɛhefa na wo ne wo maame ɛte? Bofuodu anaa he na mote? Bofuodu. Hɛ? Bɛn mic no, twe akonnwa no bra w'ani. Ɛhefa na wo ne wo maame te? Bofuodu fa hefa na moteɛ? Bofuodu a wosi wɔ kaa no mu a, wonante kɔ a, kwan bi da mu. Wokɔ straight a, abronsan fie bi si hɔ, ɛhɔ a na ɛyɛ a yɛkɔ. Ɛhɔ na ɛyɛ a mokɔ. Na mmurom hɔ nso ɛ? Ɛhɔ na ɛyɛ a yɛkɔ daa. Kasa kɛse, Evelyn. Woatwa tii, woanom tii anɔpa, na na yɛ tii ma woba msa ma wo tii ano. Ka wokɔ wokɔdi fufu asɔ so, ɛna ɛnyɛ ready. Ti bɔ base ma mo ate. Mmurom hɔ no, mokɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Ɛyɛ a yɛkɔda wɔ hɔ. Mokɔda wɔ hɔ? Ae. Moada hɔ mprɛ dodoɔ sɛn? Da bi ɛhɔ na moda? Aane. Baafoɔ yɛ hwan? Ɔno deɛ ɔyɛ helper. Ɔyɛ mo helper? Akyɛn. Wo wahu baafoɔ da? Ae. Ɛyɛ a wofrɛ no a, wofrɛ no yɛ dɛn? Ɛyɛ a mefrɛ no kyia no. Okyia no? Akyɛn. Ɛɛ ɛnora ɛnɛ sɛ yɛbaa sukuu mu hɔ no na Nana de wo kɔ sukuu, meboa? Akyɛn. Wobɛkɔ sukuu no anaa wonkɔ sukuu? Mɛkɔ. Wobɛkɔ? Akyɛn. Wobɛkɔ sukuu no? Akyɛn. Okay. Abusua, sɛ na asɛm no teɛ, maame ɛwɔ ha, ma memisa no sɛ deɛ na asie. Ɛɛ sɛdeɛ yɛkaa dada no, ɔbɛyɛ waba ha, ba ha, ba ha, na ne nkɔmmɔdie no, marekɔdi bebree gu hɔ. Kofi a wɔreka n'asɛm mini no, ebia na ɔmaame nim Kofi. Firi sɛ number ɔde maa me no deɛ, mefrɛeɛ no, nipa no, kasa a ɔka no, ɔse, "I don't know anybody called Linda. Me, I don't know Linda." Mese, "Wo ba Evelyn nso ɛ?" Ɔse, "I don't know, it's wrong number." Ɛna ɔde too so. Baafoɔ yi nso a ɛsɛ ɔyɛ helper no nso se, "Me deɛ mewɔ Santase o, mete baabi na ɔbaa yi bae sɛ ne kunu asi fie wɔ area ha. Eti mebɛhwehwɛ me kunu dan. Na dan no a wote mu no yɛ me kunu dea." Pakyɛw, ɛhɔ na nkɔmmɔ no gyina. Ɛna baafoɔ nso sɛ ɛyɛ wo kunu dea deɛ, dan no, baafoɔ kɔɔ se dan no ɛyɛ ɔbaa dea. Me kunu de me din na ayɛ papers wɔ no. Na sɛnea ɛwɔ na sɛnea Linda wo ni problem. Ɛyɛ some challenges bi nti. Challenges bi nti a. Oh. Maame, me wɔ akɔ aba. Yeah. Na ho te sɛ? Adom. Linda sɛ wanya fie, yɛde ne din ato fie so. Na na Kofi pɛ so ɔbɛsra wo a, ɛɛ wo ma Kofi ma no wasa wia ɛyɛ wo nana yi ma nnura kyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ ho ma etie. Ɛdeɛ na esie? Meda ase. Mekyia mekyia atiefoɔ nyinaa. Me ba ne Linda, me ba panyin no. Nti edu mmerɛ bi na mepɛ sɛ mede wɔn mmienu baako tu kwan, ɔne n'akyiri ba no. Na mede wɔn tena dan mu na mesɛ wo na ayɛ panyini. Nti mepɛ sɛ mede wo kɔ Canada na wobɛfa deɛ ɔdi w'akyi no. Ɔno nso abɛfa deɛ ɔtɔ so. Ɔka kyerɛ me sɛ da biara nso na ɔbɔ Kofi no din na menim Kofi korɔ. Ɛsɛ Kofi no ɔbɔɔ ne din akyɛ. Akyɛ menim Kofi korɔ. Na mesɛ fa Kofi no bra fie. Na da biara Kofi da biara Kofi wotumi ma obi koraa frɛ me ɔsɛ ɔde Kofi na mesɛ he na mehu. Na nipa korɔ no akate kɔɔ no. Nti me a na mesɛ o ɛneɛ yɛ ready no mpɛ sɛ wo passport no kɔ renew. Na ɔsɛ na maame wɔ su wɔ hɔ yɛ dɛn. Na mese na ɔsɛ maame wɔ su deɛ ɔyɛ ketewa na ɔyɛ panyini. Ɔse daabi me deɛ menwaree paa deɛ a mentu kwan nti gye sɛ maware na mese o abrɛkyɛ hɔ na mɛma papa koraa yɛ dɛn ɛwɔ yɛkaa bi a ɔse wɔn deɛ wɔn kɔ na mede n'akyiri ba no kɔɔyɛ nti wɔkɔɛ no ɔnya wɔn yɛ na ɔse yɛ kɔyɛ passport wo se still a wonwaree nti wonkɔ nti na mewɔ store ketewa mu wɔ Dubai hɔ nti na menkɔ mu na mekɔpɛɛ kɛseɛ nti menyaa kɛseɛ no ara na n'akyiri ba no nso ne boyfriend yɛfrɛ no Kofi. Ah boy. Sɛ da no me text wo message. Ae. Sɛ ɔde Kofi Dixon. Nti saa Kofi no na wo so ɔno nso yɛ wo kunu no anaa na wo Kofi no yɛ different? Ɔde Kofi no yɛ different ɔyɛ kɔkɔɔ. Okay. Ɛna boy no nso blue light hɔ hyeeɛ no ɛna ɔsɛ maa neɛ store ketewa no a wofiri mu no ka kyerɛ store wura no na ɔmfa ma me. Okay. Na meka kyerɛ store wura no na store wura no sɛ na ɔmfa sika ma na boy no bɛtwi aka. Nti boy no bɛtwi aka na ɔmaa mu na kyerɛ sɛ mede hɔ ayɛ hɔ sei me nneɛma na gu mu. Na Linda nso baabi a ɔbɔ tire no wɔatu no. Ɛna mesɛ ɛneɛ Kofi nya maayɛ yi deɛ bra na memfa wives ngu store no mu na tena mu. Na ntɛm a Kofi bɛba no na biribi ayɛ fine. Ɛna ase yoo. Ɛna mekɔfaa wipe. Wipe no koraa mamfa anwie. Mefaa kakraa bi a ne Sunday yɛn nyinaa yɛkɔhyehyɛɛ ɛna mesɛ too bo ɛmɛbie. Mepɛ sɛ yɛ ma. Eti store no ɛ ɛ ɛyɛ wo wo dea? Ɛyɛ Kofi dea. Dickson dea. N'akyiri ba no boyfriend no. Ɛdea. Ɛdea. Ah. Dabi, nyɛ ne dea. Na ɛhwan dea? Ɛyɛ me me kun Kofi ne deɛ watua ka ma store wura. Wo sɛ ɔne store wura no kasa yi. Aye. Sɛ store no ɛhwan dea? Store no wɔse ɛyɛ Kofi Dickson yi dea. Wate aseɛ? Dabi o, ɛna wante ne saa o. Maame na mante aseɛ. Ɔse ɛyɛ me me kun Kofi ne dea. Okay. Wo kaa sɛ wonim Linda, wonim ne kunu ɛna ɔno no de Kofi ne sɔɔso. Sɛ woyɛ kunu na mete. Yeah, nti mpakyɛ o. Kofi no store wura no ehu no da? Oni no. Wɔn na ɔso wɔne reka Dutch na ɔso wɔn ka kasa bɛn? Kasa kɛse kakra me dɔ. Wɔn so dɛ? Woso wɔn ka dɛ? Dutch kasa bi. Na kan sɛ na wo ka na me tie. Tutampra. Wonhyɛ da nte. Ɔnka borɔfo. Mama, wase wase Dixon wɔte Dutch anaa? N'akyiri ba no boyfriend. Ah, wɔn na ɛka Dutch. Ɔnte Dutch. Ɛyɛ na ɔka, twi na ɔka. Mɛtumi ama wafrɛ Dixon. Oh, dabi. Ma yɛ kun kɔɔso nyina. Enti. Kofi danee nsuo a ne maame nam so ɛnneɛ Kofi wonya maa mu di a mema mehyehyɛ wipes wɔ mu ama Linda ayɛ dɛn abɛtena mu na kaa ma ɔte fie bebrebe no na atwa na me starte sɛ meyɛ wipes yi wipe no yɛtɔ no 12 million obi bɛ otumi de ma ne 10 cedi ɔsɛ Linda adwa na wodie no deɛ wobɛbɔ ka because obi bɛtɛ wɔ adeɛ na 12 cedis wɔ adaka mu nti ɔsɛ ɔde gye 15 cedis wanya bi atua lab bill Wotɔn saa adeɛ bɛbɔ ka wamfii me. Ɔse meyɛ m'adwuma ɔno nso yɛ n'adwuma. Mehu yɛ ara ne sɛ nti na mepɔn a na mede me baafo no kɔgu store no mu. Anɔpa yɛba a na makɔyi ahyehyɛ no baabi a mehyehyɛ no. Afei yɛpɔn a ɔse kɔ mɛhyehyɛ agu mu na mekɔ. Nti ɔhyehyɛ gu mu a me mɛba ɛbɛtumi abɔ tuu ne ɔman. Yɛ a na ɔkɔ yi mpakyɛw. Ɔwɔ fie a ɔse meba me me bɛgya no. Meba store gya no da bi a me meba ahomakye nti. Ɔse meba obi ba na ɔpɛ ba afa tɔ a yɛnyɛ obi am yɛnya ebi na mebu anim. Okay mama meba yɛntwa ne ti ase yi eh, store no a woka ho asɛm no deɛ na kyerɛ sɛ yɛ wo wo ase ne store a wagye onya mɛ Saa. ɛna wo ma wo bɛyɛ atene mu Atene mu kakra. Atene mu kakra. Wankasa kɛse a ho mente hwee. Ne kunu kofi biara ni hɔ. Wɔne kunu kofi biara menim kofi. Stylish frɛ numbers no ɛ na frɛ bi da bafo anaa kofi korɔ no na mema. Kofi korɔ biara ni hɔ. Store no store wura no na mmaa wɔfrɛ wɔn anɔpa no. Store wura no na. Kasa. Ɛna me me so nti na store no de ne maa ɛde ɛɛ store no maa Dixon. Ɛna ɔde maa Dixon yɛ na Dixon de key no maa me. Store no na friend papa yaw no. Ɛna friend papa yaw no. Okay. Ɛna ɔde ɛɛ key no maa me sɛ maa ne fa nneɛma gu mu na meyɛ ready na meba a. Ɛna boy ne maa yɛ na onyaa store foforɔ. Nti ɔyɛ a ɔsi mɛba na mesɛ Kofi deɛ ma oyere nyɛ dɛn ɛntena mu kakra na ma hyehyɛ nneɛma ma na wɔtena mu. Nti ɔyɛ na sɛ maa ɛneɛ mama me 2½ years fa pɛ bi ba no na mesɛ okay. Ɛyɛ. Adeɛ no sɛ ɛyɛ 5 years ɛna 2½ no ɛbɛboa no. Fɛ mehyehyɛ nneɛma agu mu wie nneɛma yi asa. Me ankasa me nneɛma agu mu no wɔyi ne nyinaa firi mu agu abɔnten akɔtɔ box ahyehyɛ ne store ne mu ma. Ɛwɔ Dubai ha. Ɛwɔ Dubai ha yaa. Nti me anam sɛ Linda. Nti afei mu yɛ no sɛ obi de pampers ɛyi ɛfɛ sɛ box kɛseɛ bi abɛsi mu. Ɛnam sɛ wɔyɛ ɔsɛ me nneɛma. Saa lady no de abɛsi mu. Okay. Na ɔba abi afiri. Nti sɛ mesi nkɔ anam sɛ Linda. Wo maame a wawo wɔ wayi ne nneɛma agu abɔnten. Ama abɔnten so ni ɛde ne nneɛma ayɛ dɛn abɛsi nsuo mu. Okay, mama me ba. Me ba tobo, Linda tobo, tobo. Akora yi, ne deɛ no koraa na ehia me titi. Ɛhe fa na wo wo te? Nti Sofia new site. Nti sɛ Linda wɔto afiri fie hɔ. Ɛnna kɔ baabi a fie wɔn tu yɛ Sunday bi ɔbɛ fie na me deɛ me nim sɛ wɔn da ɛfɛ wɔ sɛn emura mu. Wo deɛ ɔnim sɛ ɔwɔ bɛrima bi nkyɛn. Me deɛ me nim sɛ ɔwɔ bɛrima bi nkyɛn akora yi nso ɔbaa no ɔbɔ n'ano nti me tu me hyɛ da fura akora sɛ ka baabi a nti me yɛ ama de sɛ me ni akora yi bɛkɔ akɔhwɛ baabi a wɔn te because nneɛma na wɔn yɛ no ɛhwehwɛ ma so ɛna bɛrima bɛn ne nti ɔbɛgye mu a up to now ɔma ɛyɛ wo maame. A da bi a wɔda no ɔkwan sɛ biribi kɔsi a, ɛdeɛn na ɔbɛyɛ? Okay, Ɛna. Maame ba, ma me ne baafoɔ koro yi a yɛka n'asɛm yi nkasa. Hello? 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 Baafoɔ, ɛte sɛn? Nyame adom o. Yoo, eh, wadaroma o, yɛ, yɛpɛ sɛ Linda maame aba na sɛdeɛ wɔbɔ wo din no nti yɛpɛ sɛ yɛhunu mu. Eh, kwan bɛn na wofaa so a wohyiaa Linda, mpakyɛw? Ok mepakyɛw na asɛ me me gyina m'anim efie anim me bɛyɛ adwuma na asɛ na mehwɛ fie hɔ nom ɔ nti mehwɛ fie hɔ nom na asɛ ɔno ne baayɛ sɛ asɛ ɔhwɛ obi ɔhwɛ blɔk fie na asɛ ɔno ɔyɛ wɛka ɔde nkurɔfoɔ ba ɛbɛ site bɛyɛ adwuma na saa kan na ɔmo baayɛ koraa na ntamu nti sesei na ɛnɛ na mesɛ me baayɛ within 3 months ni nti no me menim na mbɛto workers fo kaka kakra bi wɔ hɔ nti mebusabusa wɔn ahwɛ sɛ ebi a in case sɛ wɔn no mehu wɔn anaasɛ ebi a Black Kofi no mehu no anaasɛ mehu no nti no deɛ mɛboa no ɛna maa me contact bɛdi me ɔna adeɛ kyeeɛ na ɔbaa me hɔ nom na ɔbɛbusa me sɛ sɛ na akɔsi ɛna me sɛ na menyɛ menyɛ hu obiara saa aha nti ehu ara na ato me ne ne di nkɔmɔ ara na afei deɛ n'ano kɔ tɛn ne to the extent asɛ me na mahyɛ da ayɛ sɛ bra Kofi na mayi m'ani asɛ ne nkasɛm ne na ayi no asɛ ɔpɛ sɛ me me no kɔ kɔ represent bra Kofi ma no mbrɛ fie na me sɛ na nipa no menim deɛ wayɛ sɛ wayɛ kɔdi bɔne bi o sɛ ɔnkɔdi bɔne na me memfa me ho nkɔgyina mu na me ɛbɛ no mahu nti ɔnhwɛ ne bra Kofi no. Nti saa kɛkɛ dɛm a wode anim no a wodi baafoɔ no aba mu. Pakyɛw se. Sɛ yɛ a kɛkɛ dɛm a wode nim no a baafoɔ no aka n'ano no anaa? Ahaa. Ɛyɛ a ɔmo ba bɛda wo hɔ? Ose. Ɔmo abɛda wo hɔ da? Ok, ɔmo ba anwummerɛ ɛba ɛbɛda hɔ nom deɛ. Ɛna wo nso wo wonim sɛ nyɛ wo ne Kofi no nso wo maa no ɔda he ho ɔda wo nkyɛn anaa? Aane pakyɛ aane. Wo ne no yɛɛ biribi anaa? Pakyɛ daabi. Ɔne ne ba no na ɛbaeɛ? Ɔne ne ba na ɛbaeɛ. Na dɛn nti na wogyee wɔn daa wo nkyɛn? Na ɛyɛ dɛn ntia? Oh sɛ akɔ akɔyɛ sɛ ɔbɛsra me nti ɔno no ɔnom no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ na ɔyɛ ɔsɛ adeɛ kye ana na ɔbɛ fie a ne mɔmi no ɔmo taataa no ɔmo ha no ase n'ani nka wɔ fie kyenkyen asɛ ɔpɛ bra kɔ fie no ne those kind of ayi nti nti ba asɛ within recently asɛ na metietie ne nkasa mu ne adade na ɔfrɛfrɛ me na na ɔpɛ sɛ me rekɔ represent for bra Kofi no ne those kind of stuff na me sɛ daa adwuma no deɛ mentumi nyɛ. Na boa na na mepɛ sɛ meyɛ dɛ meboa ma wahu. Sɛ workers foɔ no ebi nni but asɛ still na koraa menya nya obiara sɛ ne number a menya ne number. Enti mpakyɛw o, mesan bisa biom o, wo ne no ayɛ biribi da a? Oh pakyɛw daabi. Baafoɔ wɔ so ɔkyia no ɛ. Oh Linda. Beginning no ɔkɔ ano. Baafoɔ meda ase wae. Ɔkɔ ano de akɔ gya me. Ɔso wɔkɔ baabi aba nti ɛmi kura mi nim sɛ asɔre na ɔyɛ dɛ. Ɔkɔ. Ɔkɔ. Ɔne ɔde ne gya me bɛɛ one week. Ɔkɔ a ɔbaa na akora ne kɔ ne nkyɛn da biara. Ɛna mi sɛ na hin na wanya a wo nkyɛn baabi a mi wɔ nti akyire wɔkɔ a na ɔde wei kɔ. Ɔde akora no ka ho kɔ. Ɔde akora nam so na na sɛ wode akora yi gya me kama na na esi ada wo ba a na wode akora yi kɔ na ɔso bɛrima no so ɔmfa no mmra. Ɛni o nti mi mi nim sɛ sɛ wɔn da. Okay mama me ba eh eh ɛfrɛ no sɛ ansa na mama ɛbɛfa wo no ansa na mama ɛbɛfa wo no na wokɔ school wɛn sɛ wo ba ha nyina na wonkɔ school meboa Daabi. Bɛ bɛn mic no na wokɔ school Daabi. Nti na wote fie dɛn nti na na wote fie Ɔno na na ɛma me nkɔ school. Wo maame na ɛma wonkɔ school Eti yɛ a na mokɔ he day time no sɛ woankɔ school a wokɔ he Mewɔ fie. Efie bɛn mu? Wo nana se mo nni fie. Eti yɛ a na mowɔ he? Mowɔ dwom? Saa tam no deɛ na na ɛyɛ yɛba fie. Na moba fie. Ɛsɛ nnora wokɔɔ fie w'ani gyee meboa? Wobɛda fie ne sɛ mobɛda mmuro mu wɔ hefa na wopɛ? Mɛda fie. Mama, Akoa mmra akora yi so. Ɛdɛn na ɛmaa mofaa akora no a woammɔ no amanneɛ no? Deɛ ɛmaa mefaa no a mammɔ no amanneɛ no, na ɔkɔ sukuu wɔ Sofia. Okay, akora no? Ae, saa ta na wɔbɔ tire wɔ Sofia. Oh. Enti wɔpɔn a na wɔakɔfa no. Ɛna memaa no baa Kejetia no. Nti wɔpɔn a na wɔkɔ a wɔsɛ wɔbɛkɔ na akwadaa no ayɛ dɛn? Wakyɛ wɔ sukuu mu hɔ. Nti saa deɛ a kyerɛ sɛ yɛpɛ sukuu foforɔ ayɛ dɛn ɛma no na mekɔnyaa sukuu hɔ ayi police depot n'akyi hɔ no mm. ɛwɔ policefoɔ no te sukuu bi wɔ hɔ na mese makɔ hɔ wɔn nso mmɛgye me 1007 nti makɔ tua nti Monday fa ne kɔ no nkɔgye ne uniform ne nneɛma na ade ne kɔɛ no kɔgye ne uniform akora kɔ sukuu kama afei deɛ akora tumi tu nti bu a wɔn bɛbɛ fi wɔn bɛba no sɛ ne na tam kɔ na na ba de sam sɛ na ade akora kɔ sukuu ten abɔ kɔbɔ 11 wɔso wɔbɛkɔ eti mitumi gyina ne store n'anim saa na akora no afa ataade ahyɛ na wafa mpaboa na wafa baage na maame no ato so ɔdi mu bɛɛ menim sɛ ɔde ne kɔ sukuu nti dɛm na obi bɛka kyerɛ me sɛ wo nana no nkɔ sukuu na ne maame tum ɔde ne kɔtena gate 13 nti ohun sɛ sukuufoɔ no apɔn na wɔn ba a oh. na ɔde no aba mm. nti nyabotrɛ results no baayɛ no mhm. na kyerɛ sɛ sɛ yɛkɔ sukuu fifth a ɔkɔɔ ten. Akwadaa no. Mm. Saa mi deɛ menim sɛ ɔkɔ sukuu no nyinaa no. Sɛ ɔnkɔ. Ɔnkɔ. Nti wo maa bi n'adamfo ne akwadaa yi. Mm. Na mede kɔto akwadaa mede kɔto maame n'anim sɛ ɔmmra me bɛ wɔmɛka kyɛn sɛ mesrɛ no sɛ sukuu na akwadaa ne kɔ no ɔma ne nkɔ ɔnka nkyerɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no kɔ sukuu ɔnya akonnwa ntena so na mesɛ ne yɛnkɔtɔ akonnwa ɛna ɔse daabi sukuu hɔ yɛmfa akonnwa nkɔ nti ɔsan bɛka kyerɛ me sɛ akwadaa no de ka 4 million na mesan de sika no maa no na mesɛ na koko tua na akwadaa no nyɛ dɛn nkɔ sukuu ɔkɔ tua yɛ akwadaa no nkɔ sukuu bio ɛne ɛma akwan meyɛ ɔsɛ sukuu no deɛ nyɛ na mesɛ sukuu kɛgye tia nyinaa nkurɔfoɔ ma nyina hɔ na ɔmo yɛ dɛn ɛbɛn yɛn ti obi apɔ nkwadaa no ɔmo de ɔmo twa kwan mu a wɔn aba nti dɛn nti na sukuu no nyɛ nti sɛ sukuu bɛn na apɛ sɛ yɛde ne kɔ ɔsɛ wode nya abotere eti wɔn de mi na meka kyɛn sɛ akwadaa no mede no mɛkɔ boarding house na ɔka kyerɛ me sɛ boarding house deɛ ɔmpene da nam sɛ yɛbɛfa wo sɛ racha ɛna me deɛ meyii m'ani ɔkaeɛ no mayi m'ani nti wɔn na memaa n'akyiri ba no kɔbisa sukuu hɔ sɛ mpɛ sɛ mede akora no kɔ bɔda bɔda deɛ ɔbɛma no akɔ because deɛ ne deɛ ɛmmoa me because ɔbɛka sɛ ɔbɛma akora no akɔ nso ɔma no nyɛ dɛn ɛma no nkɔ nti ɔkɔbisa na akora no de ama nto bɛkyɛ nam sɛ ɛneɛ sisi akora no mɔtoɔ mu bɔn ne se aporo nti fa no kɔtena wo fie hɔ bɛɛ one week sukuu fo no ɛsɛ ɔmo ama kwan nti ɔmo bia a ɛkyɛ sɛ yɛde akora no ayɛ dɛ ade kɔ no kɔɛ no kɔyɛ akora yi kama nti saa ahomate bia ɔkɔ hɔ ɔkɔteta akɔhwɛ sɛ ɔkɔteta akɔhwɛ so wɔ hɔ a nti obisa mi a ma ka kyerɛ sɛ akora no wɔ tano so mhm. ɔwɔ tano so maame bi so ohun da bia nti nɛ dɛn na nɛ wokɔ hu wɔ nɛ dɛn na nɛ wokɔ tetɛ menim kura bɔ da Me sɛ ɛyɛ dɛn. Ɔwɔ fie hɔ. Ɛna me sɛ. Menim da. Nti ɛyɛ dɛn na ɛnɛ ɛbaa wo tirim sɛ kɔ hɔ? Wonim sɛ fii sɛ ɔyeraeɛ mayɛ fasting 3 days o. Mede me yɛ hu yɛ Ɛnna wo nkɔmmɔ no bɛsɛe asɛm no. Sɛ wo se wo se yɛ dɛn na. Madamfo ne wo mebɔ m'ani mate mate. Menkɔ tetɛ baabi a mekɔɔ fie na wo se wo de akɔda akɔto bɔɔde a wotua 5000. Maame ntie mama wate. Nti hɔ a na ɛneɛ meka sɛ na akwadaa yi ɔbɛfa ano na ɔde no kɔɔ yɛ nti ɔno nso ɔkɔ asɔre mama yɛ nti ɔkɔ a na ɔde akwadaa no ayɛ dɛ ɛkɔ ayɛ nam sɛ nea tɔ anka atwadeɛ ne nso osua na fa yɛ ma no na ɔmpɛ si anwummerɛ. Mama ne ti a wɔatwa mu no. Ti ne ti a wɔatwa mu nyinaa sɛ nnɛ mm. ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔmfa akora no nhyia me mm. because yɛsɛ ɔmbɛbie school no Monday papa no nso ka kyerɛ me akora papa no mefrɛ papa no ɔse sɛ mamfa no amma ntɛm a yɛbɛbie school no mm-hmm. ɔnnya kwan because JHS foɔ no nkurɔfoɔ dɔ mo ma ɛbɛba na mesɛ nea na ɔmfa akora no nhyia me na menkɔtua admission no na afei menkɔ start nkɔtotɔ ne ho nneɛma mm-hmm. na kyerɛ sɛ Monday ɛdena ayɛ dɛ akɔ nti meda hɔ anam sɛ wei ka me sɛ wɔrekɔ no na me sɛ Linda pie but biribi akasa kyerɛ me sɛ ɔbɛba wo hɔ mhm. nti keep akwadaa no yie ɛna ɔsɛ mate na me sɛ ɛnna mu nhyia me wɔ sukuu mu hɔ nti mete kaa mu baa na ɔfrɛ me sɛ ma yɛfo pragea Linda anim ni ɛwɔ fie hɔ ɛna me sɛ wo deɛ mo ne ne nyinaa nkɔ papa no hɔ na meba. Ɛne sɛ mebaeɛ no kɛsɛ su ne dede a wɔde frɛ wo a wode yɛɛ dɛn wode baeɛ no na asɛm no nyina no. Enti wopɛ ne sɛn mpakyɛw? Me deɛ mpɛ sɛ me nana no kɔ boarding house. Because of anante ananteɛ na ɔde ne nenam. Wɔbɛka sɛ wɔde ne bɛkɔ ɔmfa ne nkɔ. Okay. Ba boarding house deɛ me koraa no ɛbɛboa me. Maso mu bɛdwo me. Ɛdu visiting day a mɛfrɛ wo. Me ne wo nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkɔ akɔhwɛ akwadaa no. Ɔnyerae. Okay. Wɔwɔ boarding. Ɛbɛboa ma akwadaa no ade sua onim adeɛ paa by sisi ama sɛ wonkɔ sukuu a wonsua adeɛ akwadaa no nim adeɛ papa me kura obi tɔ adeɛ wɔ me store na ɛbɔ calculator. Okay mama me ba uh, ma me mmra abɔnten na yɛnhwɛ asɛm wei baatan no ne nkɔmmɔdi a wadie ɛnora ne nnɛ wohu ne sɛn maame no akyerɛ n'asɛm mu sɛ ne nana ne daakye nti ɔno wɔyɛ adwuma wɔnya toɔ nhwɛ no Na na ɔnim sɛ ne ba yi bɛtumi ate atena ahwɛ no. Wɔhwɛ deɛ ɛrekɔ no nso a, akwadaa yi wɔ sɛ ampa nso akwadaa ɔbaa no, ne kasaa ne ne nneyɛɛ bi a wayɛyɛ no kyerɛ sɛ nneɛma a ɛyɛ akɔ. Ɔbɛn wɔn no ntia. Hmm? Ɔkɔɔ hɔ no ntia. Ɔkɔɔ hɔ nansa ne nan ntia. Mm. Yo, wo wadwene yɛ o sɛ yɛyɛ no sɛn a na ɛbɛboa. Megye Ghana adwene mpakyɛw. Kumasefoɔ nka ho, mekɔ Accra, Takra, De Volta, 03220 835 818283. 03220 835 818283 mesrɛ wo ɛberɛ no nti yɛ adwom TV no ansa wafrɛ na memfa callers mako mako du na yɛnhwɛ adeɛ hello Ɔyɛma. Okay, 03220 835 818283 Pacho sɛ atɔ mu a yɛnkɔe hello Hello. Menafo wo din baabi afrɛ fi. Mewɔ Dwaben, Asante Dwaben. Atia. Yoo, yɛntie wɔ. Ah, wopɛ sɛ maame yi adwene papa paa, wɔpɛ ne nana no yie paa, ne ba no ba ma abaayewa no so maame no pɛ no yie paa. Nti akora no wɔnya botrɛ na maame no na akora no daakye nti na maame no mmoa no na yɛnhwɛ akora no na maame no wɔyɛ bataa papa paa. Nti Linda wɔnya botrɛ wɔnya botrɛ paa na maame no pɛ n'asɛm. Mepɛ me deɛ metumi aka no Mate no. meda ase. Hello. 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 Oh, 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 oh. Ahoma no ayɛ dɛn ni? Hello. Naima. Papa, yɛn kɔ ɛ. Ɛɛ Robert ni ekotwi nkuransa. Yo, Papa eh, Robert. Sasa mi kɛ nyinaa ni sɛ, ɛɛ wohwɛ yi nua baa yi a, ɛɛ ɔwɔ sisi yi a, ɛɛ yɛsrɛ no na adaworoma. Wohwɛ kasa no a ne maame kan ye na ɛyɛ obi a ɛɛ ɔyɛ smart a ɔwɔ sɛ ɔsɛ maame no koraa no ɔwɔ adwompa ɛwɔ akwadaa no na wokɔhyia maame bi a sɛ nka ɔgya wo ne wo ba no hia life ama ɔmo nti gɛɛ no ɔmmerɛ ne ho ase ne ɛmfa akwadaa no nkɔ bɔɔden na akwadaa no n'adesua no ɛnyɛ kama ɛne na ma ɔhwɛ na ɔbɛha adwene a mogye akwadaa no fɔs mofa ma maame na maame no sɛ akwadaa no akwadaa no ne daakye nyɛ kama. Mate, eh, fa baako mmienu bi ne yɛnkɔ. Hello? Hmm. Hello? Bi a otie TV biara no, yɛyɛ ya ne yɛtwam ne yɛkɔ wae. Hello? Hello. Good afternoon. Afternoon, medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Sɛ me din afrɛ ama me takoradi. Yo, mpakyɛ yɛntie o, takoradi bɔkɔ. Bɔkɔ ma. Maame yi ɔwɔ adwene papa o, nti ɔnyɛ na ne ba no nhwɛ. Maame no ne ba no ne maame. Nam sɛ network no ɛni mmoa no. Hello? Oh, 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 and the call section, I don't think it will help. Me, me, ni sɛ bɛboa me. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Mepakyɛ me deɛ wɔ no mekasa firi asaase mese. Okay, ɛwɛ nam yɛntie o. Oh, yɛda maame no ase ne n'adwempa a wɔma ne nana no. Na menhyira no paa, na mmom no deɛ ɛbɛboa ne sɛ ɔngye ɔmoma akwadaa no nkɔda bɔɔdo. Yo, ɛyɛ Big Mama, one minute. Ɔhema, mepɛ sɛ mebisa Linda asɛm bi. Ɛno na ɔka biribi sɛ maame no nyɛ ne maame no na ne maame ne ne papa nyinaa wu. Mepɛ sɛ mehu nokorɛ wɔ mu. Adwene no nyɛ nkɔ hɔ mpakyɛw yɛnkɔ w'adwene yɛ wo sɛn wɔ asɛm yi ho. Deɛ m'adwene yɛ me ne sɛ, Five years of madness. Maame no aboterɛ. Akwadaa yi, ne daakye nti, sɛ boarding no, maame no aka biribi sɛ ɛduru tam a ɛbɛkɔ akɔsra a, ɔne wɔn nyinaa bɛkɔ. Nti na akwadaa no deɛ, wɔyɛ dɛn ɔbɛkɔ boarding house. Ɔdi mu bɔtɔ koraa. Ɔdi nkyene daire bɔtɔ koraa ɔbɛkɔ boarding house. Okay. Nti duru sɛ yɛkɔ akɔsra a, because saa bere a wɔnhu no yie, bɛduru mmerɛ bi na akwadaa daakye bɛyɛ fɛ no, ɛna ɔbɛhu sɛ ne maame waboa no. Mm. Nti wɔnya ne yɛmfa akwadaa no kɔ boarding house. Okay. Ɔhene ba. Adeɛ a woyɛ no. Naima. Yeah. Wonim sɛ Linda ɔyɛ diifoɔ baa. N'ani abie. Me me mehwɛ adeɛ o. Ɔbaa office hɔ no ɔkyerɛ yɛ yɛ ɛwɔ hɔ nyinaa ɔkyerɛ obi abɔbrɛ. Na big mama ni hɔ. Linda wowura ha first day big mama wohu ne sɛ big mama. Ɔyɛ tuafo. Wo sɛ ɔyɛ dɛn? Tuafo wɔka nokorɛ. Nna wo sɛ ɔyɛ dɛn? Tuafo. Adeɛ a woyɛ no. Meyɛ adwuma wɔ nti nya aboterɛ. Adeɛ a woyɛ no. Wo sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ tuafo ɔka nokorɛ. Okay. Ebi ɔka nokorɛ biara no. Ɔyɛ nokorɛdini. Aha. Eti deɛ waka yɛ no. Truth no yɛ nokorɛ. Ɛna tuafo no yɛ obi a. Five years of Truth yɛ nokorɛ na madness. tuafo no yɛ obi a. Nokorɛdini paa. Okay. Nti deɛ ɔka yɛ sɛ yɛ nokorɛ. Sɛ akora no bɛkɔ boarding no ɛyɛ nokorɛ. Yɛbɛ stande ne nsuo why yɛn yɛbɛ stande. Nti ɛɛ. Na ɔno nso ho ne sɛn ɔno no. Ɛmi deɛ waka aka aka yi. Ɔyɛ di mu ana. Hwan na mpɛ ne ho asɛ. Hwan a. Ɔyɛ plain plain. Na no nkurɔfo yɛ dɛ. Ɔno no ɔyɛ. Anaa wobɛka no Dutch mtobo adɛn? Dutch kasa no sɛ na wote kakra. Ɔhu sɛ na ɔka biribi ɔka biribi fa ayi Lady Gold ho ɔsɛ owura ha no ohun Lady Gold bi nti bɛsɛ no nso ɔka na atiefoɔ hu sɛ girl no ɔwɔ anisoade hu no Lady Gold deɛ no na ohu ne sɛn. Nahima, eh, yɛmmoa Linda ɔnte ne ho ase na ɔmmra fam. Linda ni ahwɛ. Linda ama yɛhunu sɛ ne maame no deɛ ɔnyɛ ne nni ɔbɛfa ne ba no yɛagye atum ne maame no deɛ yaa yɛde akwadaa no bɛkɔ bɔɔden na yɛaboa akwadaa no na na wo no nneɛma a waka afa wo ho no wonim a kasa na menkɔ Ɔne chief asɛmpa kɔ do wiase mu a Linda wo maame ɔpɛ yie wate wo maame ɔwo wɔ no ana awo ɛna ɔhwɛ wɔ w'asetena mu sɛdeɛ ɔhwɛ ɛbɛboa wo ne wo ba fɛfɛ wo ba ne ho ɔfɛ paa o abaayewa sɔn no kama ɛma na daakye nyɛ basa wate ɛno nti ne yɛsrɛ sɛ Ma yɛ kwan sɛdeɛ waka sɛ Big Mama yɛ eh, Truafo no, watumi aka nokorɛ so wɔ mu ama wahu nti wagye atum sɛ yɛyɛ nyina wakyi deɛ a, definitely yɛgyina wakyi sɛ Abele aba a, wate? Hyia mu dendendenden. Ɛna yɛnkɔ baabi a. Akwadaa yi ne papa no. Ɔ papa wɔ yɛ akwadaa ne papa wɔ. Ɛno nyinaa ka ho na ayɛ me ba no saa. Saa ho. Onim ne papa. Owie school elite college. Wantwa. Okay. Na mede no kɔɔ Kumawu. Mm. Me brɛda wɔ hɔ. Na ɔsɛ ɔbɛnya day nti na ɔte me brɛda no fie. Mm. Mehu ya no sɛ ɔbɛka akyerɛ me sɛ ɔmpɛ Kumawu na wɔnya sukuu bi wɔ paako so nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ hɔ. Mm. Nti meyɛ biaa wanyɛ dɛn. Wankɔ. Na ɔkɔ ɛhɔ na ɔde nyinsɛn no firi yɛ dɛ. Ɛbae. Ɛbae. Nti wankyerɛ akɔda. Manhu so wɔnyam. Manhu da. Nti wɔka kyerɛ me sɛ obutu wa na ne yafunu ɔya na maame no akɔtɔ aduru. Nti one day bi na mesi daabi ma mefa nkɔ hospital na wo complain dodo. Mekɔɛ sɛ wɔnyim 26 weeks. Eish. Ɛna ɔsɛ maa na meme ne hwan na ada. Jesus Jesus. Ɛna mesɛ na me deɛ mɛyɛ dɛ mɛhu nipa koro a wo ne nada. Nti saa tam so boy no ɔde ne baa fie da ɔsɛ ne mate. Okay. Na mefrɛ no because mmerɛ bɔ mo baa fie wɔasi kan wɔasi kan. Ah. Wɔn anka hwee na mesɛ momfa mo gye mi nkɔ. Nti sɛ saa bɛma no ɔwɔ yi mama. Ɔwɔ nkran. Boy no ɛyɛ wɔn yɛ nkura mmienu na yɛde kɔto abusua anim no sɛ nnɛ ɛna wɔn bɛbɛ fie abɛhwɛ akwadaa no deɛ a mm. menim. Na mama wonim wonim boy n'abusua no. Me me na wɔn te atɔ nsu yɛ kɔ fie wɔn fie hɔ. Okay. A yɛde kɔto wɔn anim wɔn gye tum. Okay. Wɔwo yɛ boy n'akyiri ɛ boy ne sista oyi movie. Ɔde sɛ boy ne de sɛ. Ɛyi bɔɔsu. Fɛ ne bɔɔsu. Fɛ ne bɔɔsu ti boy ne ba nti lockdown no ɛbɛka boy ne hyɛ mi fie. Mm. A wɔne Linda ne akwadaa yi ɛna boy ne kɔɔyɛ. Afei boy no kɔɔ no ɔkɔ kɔɔto akɔsoa affidavit sɛ akora boy no nyinsɛn no nyɛ boy no. Eti ma boy no nkasa akora no bio mu nsi fie wɔ bio. Enti like sɛ na boy no fɛ no. Onim ma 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 tobo tobo. Affidavit deɛ nyɛ ne sa. Tobo sa tobo Linda tobo. Ma me nyɛ ne sei ɔho. Yɛn ni kan ntakla akora no deɛ ne ehu sɛ akora no akɔ. Na sɛ ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ akwaraa ne papa no a, yɛtu saa anammɔn no. Ɔno mofrɛ no nɛ korɔ bɛba. Menim ne number. Okay. But n'akyiri ba no. Okay. Ɛm sɛ ɔne ne chate. Oh, okay. Nti yɛbɛtu saa anammɔn no because sɛ akwaraa no nso onya fatherly love na yes. ɔpapa no nso ɛbɛbɛn oh, no. Papa bɔyɛ ne gya ɔkɔ ohu. Linda deɛ mea yɛbɛhwɛ no. Deɛ mesrɛ mo ne sɛ mm. me ba no ɛnyɛ sie na ɔteɛ. Oh. Bibi ha no. Oh. Na mefaa no nɔma a. Mm. Linda photos no time ni nti ka yɛ de bi gu so. Linda yɛ nipa bi a ɔmpɛ ne ho asɛm. Mm. Ɔmpɛ kasa. But afei nneɛma a na ɛrekɔ so no. Ano ayɛ den. Bɔyɛ no kura so ɔfrɛ no ka kyɛn sɛ wɔne me ma da nti na ɔso wɔn ne me fi nsɛm no. Ɛtɛ mi nim sɛ o da Linda bɔ dance kasa kasa no. But akyire na mehu sɛ Linda biribi ha me ba no. Mm. But mentumi nfa me ba wei nka sɛ ɔmeɛnkɔ hospital. Ɔnkɔ. Okay. Biribi anyɛ mi o. Ɛn deɛ mi nim. Ɔnkɔ nti mommoa me na mehwɛ me ba. Me ba pɛgi no ɔne kura aniwa. Kafra kafra fa fa wadeɛ no fa wayi na ɛbɔ w'akyi. Ɛkita na fa baagi na bra mama mi nsu. Linda bɛyɛ fine ɔbɛyɛ kama why ɔbɛyɛ kama na bra bra Linda fɔm ekura mi mamu nflagi o mepɛ sɛ wohwɛ ne fɔm no. Ɔbaa paa o. Ɛnyɛ Ah, kura Linda, sɛe. da, da ne ho kakra bi na mehwɛ ade bra ha bra ne sei. Linda yɛ kama hwɛ n'anim ne n'anim ma. Brɛ, wo deɛ kɔ kɔ hyia. Sɛ Kofi nie, Kofi hyia no. Kofi stylish mama ka wakoma to yɛ mate. Yɛmma yɛn ho bɛyɛ bosome mmienu mmiɛnsa. Ɔbɛyɛ okay. Why? Ahwɛfoɔ ma me san so nna mo ase sɛ mo gyee berɛ na mo kaa me ho na yɛkɔ kɔ hwɛɛ video yɛkɔ tie mu nsɛm baayɛ na asɛm wei mpaninfoɔ aka biaa kama na awuraba yi sɛ nka ɔbɛtia afutuo yi a wɔn de too dwa yi a ɔnya abɔfra no ma ɔmaame na maame no nfa no nkɔto boarding house because abɔfra no daakye ɛho hia sɛ ɔka wɔn ka sɛ wɔn regya abɔfra no de ama ɔno a ahwɛ a na biribi akɔ akɔsi a ɛmmoa abɔfra no n'adesua mu nti sɛ ɔbɛtie afutuo no deɛ a na maame yi nhwɛ abɔfra no na ne daakye Ɛnsi ne yie. Abusua ha na mede mo bɛsi. Mo like na mo nhyɛ na afei mo subscribe na momfa mo adwenkyerɛ nso mfa nto comment section hɔ nom mfa ma me. Dasani mɛsan so ne mo adi ahyiamu wɔ ha bio. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Makrawa na mada wo ase.